Yo, busia for me more about the social media IGP shows. So social media IGP, the be a mekasa enkran be kasa ekome. Na twi kasa na kasa yenim ni yechi obie ni wo. Na brofo no so akatra we say no size. Na matna se na magimedwa ide na chese di etwagu e wo social ene ni media no so e na me de to e wo baby a wo. Me se dan ni dan nyina ye wo de esi. Na de IGP agimensem IGP any bra and soldier. Nanka ube wusa meni a soldier. Yesi wa bring pobi atutu. Or bring pobi atutu. As somewhere si fie. We be see as some kesi aba franka esi so. Na dia na aba ama asam kesi esi ama franka abe siswa IGP. Wakusi mpia. Na so me pia. Because as some na esi eno. Me daso me chesa me funsu nyina. Ayema. Wobia se wanti ase chesa IGP said de bia me kase show you so mitum ne na mi tresi enti sa sam na beto wo sadean na me mek me abonten e me kan ya wobia enyi yen kwadan soli obi be bisa se e de na asi yen kwadan soli a yen ya de nyina ye bibia John Kuma me kire John Kuma ejeso MP wadaya wan sole na social media no so na beto to me na so nkrofo afra me no me IGP media me mpe social ni media ne so nsem broni was see and believe that's the reason must show way unique me ka usasa won subscribe Malis TV but modern asa wo be subscribe e hwa na me twe phone e na me friend John Kuma ne wife e na me simura mewura what's mame na me si madan sorry na ensam na metia ne de IGP me fa atisam enya atisam na matisa yesi minua be ma da ya wan sorry ne ba ne sai what's mame de wote ye no eye no kure na me pesa meye pesa mi nkuminya na me pesa IGP me da bia maka se mitum ne ma kire sie nti yenkwo hwo enkomo na meni ye nua ba no eyi wo krani a yesi oda fom no meni ne twetwe ye no so yankwo ne kwohwe bi na ye ba IGP matoaso de penifo wiwe mu ye sande se adwoso kwazo ti de NPP ba nti biala ene be sia ni omo wi hwo awon mu ye kwaso ni studi papa bi ni wi ase ha ye nya no so NPP bia ye ni hwe ye ni adwuma ye ma nyina adwuma MP a woni wo kwa ne taya woni musika ni woni mu ye ni MP on musika ni mu ye ni woni bi kura na akore taya do ba ye wo baba ba ju so nyina amrante baba wa nyina adwuma ya ada na sase ba ne sa yes lamo wo na aba no wampadu fo mo da people so hwe mu ye dia e dia ju so de mo fam PBS ho mo dia pisi wa dia yes ba so dia tia mo eno ano no dia eno ano so da wo eno akoso ni e kwese smash ya gotena park so ya join ene oden ka ba se wontumi ba enti bi ya ni ba no so na no fa ano pe bi anya ne so ntumi nante ye hu ya sa no me kwafam ne wo me kwafam ya de ne tuka ya de wasiji so wa no ba bi so wa ka bi a kire ye starting ben anwumre no ne wa ntumi so ntumi nante so bi anya no nyale ya ne kwa dwabe yi ma wu ye ne kwa ye ye ne vice ne akufo adu nya ne kwa ye nyale ye ne nya na kwa ne edi asa ye kwa ba papa to wu wa de nyakopon wo hu ya mabo na wonya no mayai wonya ne awufo wonya no mayai wonya ja kuma mayai ya pa de cha wonya ja kuma mayai yo abusiafo da bia me kase kaku ye jinikaku anum ena da ho num no chiam ya woni masem course na wasom a ensem no ne yakwa akotie e de aba no yesi ni papa enche ba sesi ya de boni a adolso no boni adolso mia IGP sesi ya de se wan hwe yi a che sesi ye kuwa ni so obi ji won kwafri wonsam eni breakfast ko obi wo fi a ana obi fu obusuam an wo town sesi de woni ni wa adwumam ni woni ni wa abon ni oni ni kro wo kra na
onumpo na ni blue wotimi ku yenya ya de nyina grace buodu menka awo ya eye poison ye papa yi nso so menua be mai wono so poison menka nkwa akiri se de IGP me ka me tum na ma chose me IGP ma sorry sa me kwa ba bia kwatwa content na me refi agensuo na me tonsuo e wa abonti yamfam na me no ni awa ne pia ni e dia hyem se nyanya me na di mi ho afofia nka IGP nka me so nyensa me no kasai se yeyi asofofo no afri mu ye papa before se wo be wo asofo pie baaye e be baa no kokko ba se sia ya to asofofo na gu yamfo masam ni obia nanso so no yesi batakari adoso amia mu kramoni papa enye wo mu nyina na enye ebia nka ye papa yi senka wotie ene oye ni da hwa ka wei ameto de bia me ka se so wonu obi wa asam ne se wo bi ehu bibi no wo ka kire wa sabi wo de etie ne nkwasi asam no de ebeboa no fa firi mu amwa hu nso so a yi firi mu na before some meto me nsam no so no yenkwa hwe wo sofo Gabriel Sahwan Angel Gabriel na sama wo di betu dwa ansan ye papa ye be firi mu no yenkwa hwe ne ba IGP meto aso. I saw a deputy minister of finance. Deputy minister of finance. If he can take care of himself, I see him at the highest heights of government. But they want to attack him. The deputy minister of finance. If he can take care of himself, in the next years, God will help him. And I saw him at the seat of government. But they have said that they want to crush him. Deputy Minister of Finance. The next for wonderful video no nam no mienu nyina yakwohwe e de aba no so wa wani tua ne ekoi because prophets ne be share ne nkom but in a legend ne metimi aka say tresa wono ye NPP ni e na wo sofo ya obe share nkom yin so no wono nso so no wo ye NDC ni sa na nkrofo akeka nanso so ebianka ya papai e de ye adwuma kanyeni because ye tie video bi a IGP abeto me na so kra no eye chema Wontumi akola bi a kire so wo mu ne ye papai pie ye na esa poison ni free one mo na ba ye de fa AKomfem aduane mu e na ma omdi ye nhye ye fidrem ye montene so ye adwumam ye nhye ye IGP se si ade chesensam na wo sha said ye adwesuman esua wo sha said ye adwesuman ekuro no adane abutu a na chese papa de omunya ne so biem de bia me ka cho sesa wo to wa ye papa na wo kira bi se bibi to wa enchirima enye biaka IGP mi wiem aminsem yi na me fa sa kwanya so atufo wo a wo hwa me wo a wo tie me aso because of ebia politics, because of ebia adwuma binti, because of bibia nipa no wanti, because of ebia sika wo bi dia mounti kunima me wo kuno aso question is that wo betrebo wo na wo yu of one son na wo shawo de hunu sa wo tre won sa kon so de ahwe obi so no enan na aka no e shawo so wobedi ni ne na wokyene wasai wo bia busua enya abusua ne nko a wasai wo man ni nyina wunya ne so mfaso bankrofo nya ne so mfaso wakuna wie wuwie dia na abenya mi fasa kwanya yiso obi bia la enya very careful politicians ejuma kwakuo mu amuwa bi yenye ni pie especially me IGP me dia ye mfato yenhwe ye didiem ye fibam ye dibam yenhwe ne ye yes aboa bi beka wa na ofri wontomam before so bi benya ho kwan no che wonyi wo bi a wo ben na mo nso so a mo ben ye ne ene mo koba na mo nso mo aye mo ho se ko wanka bibia be ko wu a
Achese ebe kramo. Na munsu so ene moti a moye mu se kowu ankra. Asem bia ebe kowu a echese ebe kramo no. Munhwe yie. Na mpanifo se ma famadi ne da ho atwan. Chichi so eye chan so chichi. Wei ena IGP. Meka edi eja na meka so aka wo se won subscribe Malis TV a bo modern subscribe ena ye de won chasa no so nim se na chiachia nti IGP me do na me pa wa asem nti mama wo so wakwanya ese frɛ number na ede screen ase no ebia wo pese wo sponsor dwumadie ebia wo pese wo ba dwumadie so ebia wo so wo wa atwene bi ana wo comment bi a frɛ ana fa wo adwenkyerɛ efa comment section hono mo na wo so fabra na wiasim de bia me ka se no one is perfect emra ninti IGP aha ena bidu besi makrao bye bye.